nana sante he anopai menem sa wotia Azra woyɛ ɔhenkaseɛ wona woyɛ Ghana asantema mo nyinaa wɔhene pane gamankyɛ woyɛ nkra hene sɛ yɛkɔ Tamala yɛwɔ wɔde sae Tamala hene wɔ hɔ the whole Ghana yɛwɔ National House of Chiefs so ate aseɛ nti ayɛmfo mpanemfoɔ ɛna no pai awurade sɛ menka sa nkyerɛ mo sɛ Ghana awodi akɔ so dodo nti monsɔre kra mo pane ne ɛfa ne sɛ Chief Imam Sheikh Nuhu Sharabutu. Chief Imam Sheikh Sharabutu osuro Nyankopɔn paa mani gyina hɔ. ɔno no kremoni a mawo siesi asɔɔdae a wakɔtue sika onyamesuro awurade mmɔ no wobae amen nti Chief Sharabutu wɔne ne nkramofoɔ mpanemfoɔ wɔmo nso nsɔre na akristofoɔ mpanemfoɔ wɔmo nso yɛdae ansɔre na ɔmo ne ɔma mpane nkɔ tena sɛ mɛsɛ saa deɛ mene kɔ so saa no sɛ Ghanafoɔ antwɔ yi a asɛm a meka na montwɛ ntoɔ ɛbɛdo baabi nipa bɛtwe tuo awɔ Ghana bɛwura civil war asɛm a meka ne nei sɛ wɔmɔ ntoɔ na mawa mopa montwɛ ntoɔ because dodo a mogya ne ka guo no na honhom bi awura nipam nti wɔtwe tuo de bɔɔ bi a ɔmfa wo ɔmaa ne nkɔyɛ bɔnsa mo den wɔ Ghana nti mpanifoɔ mabɔ mo din mo ne ɔma mpane nhyia na securityfoɔ no ɛkwan bɛfa so a bɛbaba momɔbae nhyira nka Nyankopɔn di daa amen sɛsɛi nhyira Nyame siesie ma wɔ man no bɔne ane awodeɛ nti ne nyina ɛkɔ sɛsɛi nipa a wɔntwɛtwɛdɛ wɔ Ghana mam gyaa bi da nkwa aberanteɛ no ɔwoɔ no se kaa no aberanteɛ no wɔwae busa politicians aberanteɛ no wae wurade mfa ba no nkyɛ amen nti sɛ obi kum obi kura wɔ nsuro wɔm sɛ ɔwɔ akyitaafoɔ awurade wo Ghana mabɔ amen baako a mehwɛm a mewurɛ hoyɛ a te sɛ meni asomdue awɔ mankasim ɔba pemfoɔ ana ɔmo kyee no ana ɔmo pae ne yam na ɔmo yii ne ba no ana ɔmo twa maame ne ti ana ɔmo twa ne ba no akɔda a ɔhyɛ yɛfu no ɔmo twa ne nan baako ana ɔmode maame no bɛtoo kwa ho mankasim ne Akra highway Ghana ha ya ɔba pemfoɔ Pae na yi ne ba yɛpaa no fasika ayɛ ne ba atwa maame no ti akwadaa mɔborɔfoɔ twa ne nan bosome nsia ne bosome nso atwa ne na bonkum awɔ Ghana wurade woyɛmabɔ amen